Yenko ensefufuru mu ane yekwa kopiem ewo Kwawu. Na Kwawu no ayekọ no yekogina Kwawu South Bense no emu ni Premtobre Mpraeso. Na opanyini baako a wafiri mu anemba ene abusua ye ntoto ya hwe no apene korabra no mu sikasa ye etwato no. Okoda sori ya edan ya opanyini wasi woni din mu no chese nipa bonfo bi adwiri dan ni nyina agu a abusua ni abrese krodo. Amanebo no echiremu se owusu bedi akon eye opanyini a wahwere ne nkwa ewo Kwawu Mpraeso ya ne ma eboabo won ho akwakope ne korabre ewo fie a wosi ye no emu ne ma echire se wode nya ne ye a obi aba efi ho no ma bedwiri edan ni nyina agu ya wan hunu nipa kro esenti wototo asre IGP eni posi adwuma eko sada Roma won na won mo bedi sa abone fosem no won kire won na emra no eni won eni Ebeneza bedi akon number 1 eka opanyini owusu bedi akwa wanya ne ba bi ko ema ho ewo kire se opesa asumdwe ba enti ene wode sa asemi e sha posifo ensa ye papa wu na ye pese ye yi or next month na baby e be ye yi no eni nansa ye ho a ye beti se obi akubu edan nagu ye so mpese e de emra be hyensa se ye kan ho a e bi ade be ba ne enti pese aban bram ni IGP su dampare bram no be hweman Let's say enko fa basa ni bibia ma enwachi Adom Kasee ene owusu ansa wote Kwawu Mpraeso atwetwe enkomo no kire se ebra panyi owusu bedi akote ase no obo Kwawu Mpraeso man pa esenti bambofo enye we fansha ne monyam no hunu nipa bonfo a obabedwire ne fie no eguye ro ne si na se contest de chairman na bedi akon awu na ne ma agina so mo ba be yi na ba siesie bedi akon fie dada wasi over 6 years no obi so de mra asene nsem abebubu dan na tegu tiwe de Mpraesoman aye enwanwa na ehwe a eye musuo man Mpraesoman tie besra aban IGP ni padifo se animani omo mrabu no nipa no de mra hye ne se wan court ankoje permit se obebubu bibi no akasa di ni tumi so ten Ghana mra wabebubu atu agu Ghana mra timi nyare hwe no mo man mra de ni enwachi Adom Kasee sai ene ne babako Ebeneza bedi akon number 2 enso atwetwe enkomo na nsem sei ene wode atudwa who asifem esa ye wanwa se obi ebi free baby edi machine aba na wabebubu ye papa edan na saadi we na ama enkwala ni nyina obi abuafu na se ye take action bi a emeye asempa ti esresa aban no ebebam IGP nso yesre ne se obebam na omaba na omabe tutu bibia ama ese ne yemfa emra enhye yensem